Wakasi boni bi ene anopai Kanesha Ban Radio ewo Kaneshi Market decoder no so kobebia FM stations ne wa Sompa FM ubehunu yen ewo ho ye streaming live ewo Facebook and YouTube inti braso anopai bi Facebook no Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no so Sompa FM live www.sompaonline.com so ukohonuma ubetumi enya ensem ne bi na wakin kansha na so maye se Nana Kojo Jesi Company Limited a waton adansi ho nema na dawroma ene eti baby na no pay enti bowura so ye no hono na kokoje wodie 21st clinic sciatica expert ya de sciatica no to asintin na twetwe wafa ko honom na wo monye ho adwuma emfama wo Leicester Company na de yas toothpaste ene ne brush aba edwama so abose papapa ya eboa ama wanumu ate na adaho nyumakoi adaroma ensema hodo ye de enam no ni ebedi mu akotini bi ene se Posi sadama wonomo asantemamu aso nipa baasia wonomo panchi na womo bone ne se womo adane nufrafo nanso emra ma womo ho kwan na womo tonuro make say yekura won panchi Ghana Armed Forces womo ebo amane se enkran Kumasi Expressway project na aban pesa wo ye ne ye kasa die 89 kilometers womo akle ya enche project no womo ede behihye so eno ena sonoma wonomo wo ma Ghana tituru ene donkuma no wonomo se obatampa radio se de empani bi koto hye so no emra ma ho kwan kura de wedie IGP mrem Mensin krache ewa fija kwabre south ene kasei wode atu dwa sesesi ade afei na mpuntu be ye kese pa ewo mensin no emusanse ahemfo e wonpotem ho no wo matimi ama ensase kwa se wo mfanye mpuntu nyuma afi yebekwa amanone eno nso Korea mamu wo Democratic Party no wo matimi atwetwea ama wo fast track system no wo magye atom ne no na ebi no mo bo wo hwene wo ho na anope ho nsamoba wei ene nsema hodo bi ye ka ho ena nopai ye de so mo se kasebo a edikan midin ede ADWOA ASARE mene triple man ejapia apam dada afe yiwasom na ensem no yentutu ne sere na basa emfama anopai se kasebo sempremo post sadoma wonmo asantema mu Ashanti Regional Police Command no ena wo maka wo motama pama no service with integrity etimi aye adwuma se wo mo bo akra na ejapade ho ban na enu ache nsokura na abonofo sem wo betwa aba ahwe ano no wo mo didi mu a ena ya no ma bo hwerema edugu wo mo asumi wo mo ti abonofo bi nsanso a wo de wo matetete ho a friend say intelligent led operation no ena wo mo kopie wo airport na aba atwafa ho e wo Kumasi na no no wo mo konya nipa bi no mpanchi esoi sade enkra ne kire no ya post sadom wo mo afa wone amansan de nkuta ho ye no DSP Gadwin ahianyo woda no wo bo ehonsa no wo kire se Abdul Karim Ramadan wo de tie ne di omfinhye adu no young boy ya fe no wasisu a mojamono wo betim de na adwene ne nim de aboama wo mayi yetu nyare wakora se titru ne ne bia yakwa akofefa di firi ba bia ba se flood aba ye ne na ehon so yi wankwa nkoye sa afa wisdom Parkendam Jatuat wono nso di mfinhia aduasa nwotwe ena Razak Shaku wodi mfinhia aduasa nso Abdul Rahman Yakubu mfinhia aduananum ena Idrisu Muhammad se wutie mfinhia adu no nsia Nana Abiu Garden mfinhia adu no nso wo mo ni pensia wo mo so wo mo panchi na wo mo kire se won de DAF XF track bi enenam wo mo register ne number na ebo no ho ne ye AW 511321 na we ya wo mo di ni nsanso a no ene wo mo hu se fatrasa boto makomako be se edunson wo mo abone mabe wo mo hwe na enye aburu enye bi nsinya atoko na mom drugstore nuro sade ye bi beka no no pharmaceutical drugs ena wo mo abo na wo mo de kro wo mo dwumade ne san over the license chemical shop ben ena wo mo di mo dwuma ya wo mo de san nuro no ena mo a wo mo titi won tiri ho ena ene nkakra akra wo mo de won saa de wo mo ababeduru
police for ekukumwa Food and Drug Authority enso womu kan wono ho ema womu hwehwe nnuro no mu an womu chese nnuro no kura bi wo manya de register e wo man mu ayaje atum se yenton nenso wono mo ton enti sabire de etese de womu de kantan fi ya wo man yi kiri kura akoto widi nso a wo man ye nidi akira wono mo hwehwe wo mu a ye hu adwuma atia wo mo na so na we no posefo gusu ye mo hwehwemu akosi ase esan se ba bi efiri eda seboa efiri obi nsem ansana wo mo ediduru ba bia wono madu enti wo mo ye hwehwemu akosi ase ama drug law enforcement unit live for no wo mo nso do won ho ehuntemu pa de besi akiri no so mpaka se ne aboso yi je besan do mosuko ede de aka akiri nyina to awo Ebusua ye to akasiebo no so ewo ensemfoforo emu na Ghana Armed Forces for na ebo amane se aban project awode aba ye Accra Kumasi Expressway ya wo mo hwe nim se adwumadie wo mu wi a akoniaba ho asem ewo enkrane Kumasi na niema nyina ebetimi akoyi no wo mo se ye kase project no 89 kilometers de wo matimi akla we eka ofan edikan se wo mo ya hoboaboa na wo ma rolling out nhihye ya empenifo ediegu akwan mu no na wo mo kirem se we ni gina mu mo ha mu nchichemu beye adurunum akiripo enkron 50.9% ya eno no eye ofan edikan na wo mo ekiremu ese project coordinator ne panyine pa wodasa adwumadia no Colonel Alex Chumesi ene wone nsɛmtwerɛfoɔ di nkomo no wɔkyerɛ ese nyame yadom a na wɔtwe makomako aduro no 20 weeks ena womo de esi wono se womo ebe clear saa nia aka no enti we ya 9 weeks wo matimi aye ofan edikan be ye 50% ne de ene ebedru be 13th week honom no na womo keka aben na wie ya ene sa ebetimi aboa ma ban dwumadie ene na nisuade hunu no atimi akonkan na Colonel Alex Chumesi wabra wone ensemtwefo edi nkomo no sei ene wo kyerɛ mu The Ghana Armed Forces engineers have been tasked with executing one of the most important critical phases of the Accra-Kumasi Expressway project. That is the clearing and stripping of the right-of-way, covering a distance of 175.6 kilometers and a width of 120 meters. This phase is scheduled to be completed within 20 weeks and is intended to create the necessary conditions for the commencement of the main construction works. Long before traffic fills the roads and Ebusua ene ya yekotie sisiei eye Colonel Alex Chumesi wono ena eye project coordinator ne manager ede ema Accra Kumasi Expressway enhyehyeye ya mpenifo ede atu edwei afe yenwura mfimfiri mantemu wasona manyoku ne nkrabata wo mfimfiri mantemu na wono mo se niema bi akoso sabie so sabie kudonto wankasa ti ho a ya na yeyiwa yibone na yebeyi unsuru ne yeyi uti na mani akuyabati asa abra uti ne akuyabati nse na de ntia wo mo kasa ne se obatampa radio eka kasa fidia hodo a wo mfimfini mantamu a esoma adehye a wo mfimfini mantamu ena ede nkyerɛkyerɛ nso ma ama wo mo hunu de ekoso wo man mu ene ho nanso na no wo mbete a Dr. Richard Esedu wono na ye NDC chairman wo mpotem ho wono akoro ya no wosanso ye nkoso hene ede ma adehye a wono mo agona kwanya akọ ne ase nana wo konso nya ono nko wone Misek director wodano yewura said banini ne ase adenya so wo mo akọ se wo akoto radio num eno Central Regional Chairman so ede wo mo anu atomu bi se eba ne sa na ntwaye enti we no wo mo se ya attack ena wo mo de call wo no so enti wo mbesrada se mpanimfo mrem na yewura cha so dum won na ye atwerofo ede ma wo so na manyoku no won na di nsentwerofo animu a wo de asemi tudwa ema Alesuredu wodi bi ma Yes, Central Regional Chairman, Emma NDC Amayoku, Central Regional Executive, Ura said, Banini, Sawam, Ekopium of Batampa Radio, na Omoko and Central for Mohom, Ebu Mukrampa, Omodo Mosaka Kam, and Omosaso 2 of Batampa Radio, say Omoma, Omuye, Nina, and say Omoso Omoye, Ejuma, Etia, Emma of Parliament, or Utu Senior East. Na MPP Amayoku, I want 50 man to Hamu, Ya Quandemasa.
suban na ɛyɛ chairman ɛyɛ asedu ɛkɛyɛ ɛwɔ ɛyɛ ewutu sin ayi saa na sɛ kasoa yɛwie ne saa na yɛasoma yɛka kyɛ chairman ne sɛ chairman agrant interviews bebree ɛwɔ ɛyɛ radio stations ne TV stations so sɛ ɛyɛ ɔbatampa radio ɛka asɛm biara ɛfa ɛyɛ naakɔ yɔn ho a ɔbɛsoma no boys ɛma ɔmo abɔ hɔ nsɛntwerɛfo a mo ehyia mu a mo yɛpɛ sɛ ɛma chairman ɛyɛ asedu aso te sɛ MPP amanya okuo ne mba a yɛwɔ ewutu sin ayi saa na kasoa we are ever ready for asedu a chairman and the party for Omoko Batampa radio. Ye will crack no. Yes, IGP. Adia, I said, oh yeah, we would say, Aya Kaswa, Ewa Batampa radio. Yes, IGP. So, as a chairman of the region. Uracha Sodum, when we man temo, one and a year. Trofo edema osonama nyuko na ofrense ntrofo de asenyi to wo monim we anani adema bobo anope na ekwawie ye no an wasande to so se won de besrada ene se wafra ewura IGP no woni se obepam dada na mo nanan matrankonwa nso a ewo ka so a ene na afa ene chairman kasa ye hwe ne saa ne so a na ye ka se eye na nanan matrakundwa a omo wo nan odupon ahimfie odupampe eye omo dia omo na asase we eye omo dia nanom nia ekoso we NDC amayo koru mu no echi dia omo de befa friends and trofo a ye njintu aniti nanom so emblem ye hwe ne saa na nan eye sedu the third eye sani a owo eye odukro ewo kasoa ye saa no ekwan a NDC fo no ene omo chairman ne MC pese omo de Obatampa radio efa so na ebi ka MPP amayo Yajin, Yagan is an Castle police for Yabasramo, Yenisam, Mundumadi, Nipa, Yasramo, and see a bamboo from Qua, Mobatampa radio, Mobatampa radio, or Chinabi, and Mobilibi, entering Kashan of Photo, and could do with them Umbukubino, almost so, Omombasa Albino, and from Wakaso, and Penifam Wishim Hamo, yes, Sama, Edifi, MPP party office, and we will see Edbano, Madam Asi. Yes, so Yadamase, also on Kra, Okomumu, way, dear, Adesha, one more. Sono amanyoko no mo mfimfini mantemu na wo moto edema kwakwa de mane anan a wo mo nso ebo anan edema ye na asompa kase anope ya biama wo ma yemfa wo enko asante mantam no emu na ban na musini ewa figya kwabre South Mensi no emu odmonyamfo Patricia Pel Ankra en wode arehemu nsem akwa ma omanfo ete kwabre heman ene ne mpotemu se wo mo emmose sanse ohini a wo heman agyansase ama wo mo se wo mo fa meye mpuntunwuma ewo empotem wonti no afei na project ne de wo mo betremu ankasa suku adan akwan kyese niema wo mo beye wo ho no enye asem kuma wo kire se nana apa wiafe ababio wono na ye heman hene na wo kiremu ese wo mo aye wo mo nhyehyɛ ese wo mo besi health center bi ewo mpotem ho na wo manya customs office and afei immigration office baako we kura na ye ninkuma mu ebi edi akira ebre se fatamu ne no so wo mbehye na wo mo de ato edwa na wo se ye kasa ikura no won wankasa ama 100 bags of cement eno no wo mo ede behye project no ase na wabra woni yama ne boni ba wa beidu edi nkomo no sei na ono abo ekiremu ba kwabre hemai ene na na sawansa ena ebedi nkomo ye be kire ne niema ya ye so far yankopon adom oma yama ni hunu de yaye ene de aka e wo se ye ka ho me na na nso a kire se wonsa se bebre for development and nti si enya bi a yemfamra and we really appreciate it and we are pleased that we'll bring more projects or you a chance say for how do you call it for community center we senior for custom office, for immigration office, and we appreciate it and we follow up on that to get more development for you. We have about 27 electoral areas. Nyamiadom 15 in Tiaka 12. We are hoping to say by the next couple of days we eye onmonyamfo Patricia Pel Ankra wono na ADC ewo afigya kwabre South owie ye no ena heman hene na apa wiafia babio enso bo DC abaso pa se waye nioma bi etisei na wone ne manfo ne nam potem wo se wo mo hwede ye koso na wo mo aba nananom na aso se wo mo nso ba betie die nananom woka na niema bi etisei no collaboration no enu ne betimi aboa ma mpuntu a wo mo pre ede ama mansin no eniema etimi akoye
nipa wo na yɛnya akwanya na aban nkurɔfo aba na ɔsɛ ka hayɛ makura sinse ɔsɛ ka hayɛ ma sinse nti monhyɛ saa nnwoma na nso na tam biara no biribi ni a yɛka se yɛbɛyɛ biribi a mo nyinaa mo mɛtie ebi kura mo nim biribi a menim wate aseɛ medeɛ sɛ anim hɔ yɛ na menim deɛ aka biara nu a menim because mekɔ baabi a wote dɛ mɛtwa no ase nti mɛsrɛ sɛ next time sɛ ɔmo ɛba assembly ma sɛ wɔyɛ announcement but next time biara sɛ biribi ni na ɔmo ba yɛma sotire ntɛm na yɛntimi ma information no nkɔ akyiri why yɛ biara ba bia ne nnwoma bi wɔ hɔ a mekora menim deɛ ne yɛntimi mfa nto ɔmo anim ɛnɛ yɛ a mɛma kɛn menim sɛ nnwoma no deɛ ɛbɛba bebree mebɛwie kora magye ne number yie na afei me so mede pressure gu no so why ma magye wo number but memfrɛ wo na ba afei na mede pressure bɛgu so why because ade a wayɛ no in fact 7 years me experience bi da ɛnyɛ politics na meyɛ nyɛ sɛ meyɛ campaign ama obi menyɛ politician but nokorɛ video yi a maame di akyerɛ me sɛ saa na teɛ deɛ a ɛnyɛ n'adwuma koraa ne baabi wɔ wɔ seesei medabase ɛne yɛ yɛkɔtie yɛyi ɛyɛ nana apawiafe ababio wɔno ɛna ɛyɛ ɔhene ɛwɔ heman yama ne boni ba wa bedu ɛna ɛtu wei ɛbaeɛ yɛkae wɔ sɛ anɔpa no nsia kaseɛbɔ ɛna wɔda so ɛtie ɛwɔ Sompa 106.5 FM Accra yɛde aseda no ɛma nana kodwo Jesse Company Limited abusua mebisa sɛ project na akɔ akɔduru sɛn wei cement yɛ DCE kɔtɔ yɛ ne ɛho nneɛma nyina ɛyɛ nana kodwo Jesse Company Limited enti wo nso fo wani kyerɛ mu ɛwɔ hɔ na saa bre yɛ nsuo totɔtɔ na no sɛ uhu de esi wɔ enkran no yɛ nka sɛ yɛ kae wɔ bi ya na emum sesei no sɛ wo bɛyɛ japadeɛ part sɛ dan na bedwire gu sɛ mframa bɛbɔ na dan ne bedwire gu because say wanfa materials papa nsidie ene yade bi a na ɛha dwene pa enti no kɔ na kodwo Jesse Company Limited hɔ na akɔgye adansie ho nneɛma ɛyɛ nadoa plywoods ana building wire cement enchanse a ɛde bɔ dan so kala bia a wopɛ ubenya iron rods ne ɛho nkoro ne banyina branches ne de Ghana ha tokuro bia mu ɛyade sɛ yato apete a ubetumi anya bi na wato ubefre na kodwo Jesse Company Limited ɛwɔ 0204 35 5040 0204 35 5040 na wodem mibisa sɛ wapomden ho te sɛn anɔpɛyi sɛ ɛnyɛ na yɛ sciatica yadeɛ ne nko na ɛtete wode a mepacho baabi a de wani bɛkyerɛ mu no ɛyɛ 21st clinic deɛ yɛasɔ ahwɛ na yɛhunu sɛ emu yɛ enti wo nso ne kɔkɔsɔ hwɛ bi na sɛ sciatica ɛfiri wo sisi sanea ba woto ase entini no de kɔ wo na hɔnom no ɛtwetwew ɛyɛ wo ya ama wo sere koraa yɛ wo ya wotena se a na obɛsɔre a ayɛ problem a mepacho ɛyɛ 21st clinic ɛhɔ ɛna ɛsɛ sɛ wokɔ wɔmo ɛna ehunu sciatica yadeɛ no ɛna wɔmo pɛ ɛho anu aduro na wɔmo ɔmakara nso wɔmo esua branches no Ghana baabia bi yato apete Accra deɛ wo hyehyɛ yɛn a Tantra Hill Runabout ɛhɔ ɛna obɛhunu yɛn tema yɛwɔ Roman Catholic asɔre no akyi hɔ no makasoa New Market Obom Road Kumase yɛne Sompa 93.1 ɛna ɛwɔ dan krom wɔ Ehwan Overseas hɔnom Sunyan yɛne Regional Hospital First Gate ɛna edin hwɛnimu Old GN Bank building no deɛ Techiman ɛna obɛhunu yɛn Nkranza enso yɛbɛn Children's Park kokɔ a obɛhunu 21st clinic takwa yɛne Roman Stores ɛna edi animhwɛ takrade efie kuma number 9 taxi station ɛhɔ ɛna ohwehwɛ yɛn a wonsa bɛkan yɛwɔ brekum yɛwɔ goso ɛna yɛwɔ oboase frɛ 21st clinic number no ɛwɔ 0540311311 0540311311 Leicester Company Limited yɛda wɔn ase wɔn na akɔfa Yas toothpaste ɛne ne brush aba anɔpɛ pebina fa twitwo se ansa na obepia abonten a wapie ye wo flavors ahodo se wo de ye whitening and herbal anase total care ni nyina no ebo nse ne ho ban efri mu awamoa eseproye ene se bia numu kankan ni ma bi etete sa no enti ansa na obesi abonten no no apebi de atwitwo wo se na etimi aboa se kaka na epese ma wo se no esei unya Yas toothpaste ni bia ebedi wakagine mu pa bebia ye ton sa na nyina stores ahodo mu supermarket shopping malls edwaso ubehunu bi na wato enkran ubefre number yi 0501 619588 0501 619588 na kuma senso afre 0501 3903
0501390338 nyumakoi adawroma mamendane me ho semani tetebeye miensa bi pe yeba yede kasebo no ebeto aso. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa ampa busuan ye damo asese mwanya bre na yadane ye ho akwaba ye de kase no eto aso. Na womo a womo ton fruits wo race course market ho wo Kumase en womo adwa lai womo kire mu se empenifo emra womo nsraban mu nyesa pa de a womo adwuma no egu womo se ye de bola container bi aba besi baby a womo ton womo fruit no emfinfi hono a na container no sabi enka bone ye de nam empotem ho no enye kura de ne ye ma ye mefa enti customer no wono wo ba bedu hono no wo hwese de area hono aye kura no a wo ma meto fruit nso de ye nim se apomde adwuma ye fo ebo ho dewuro se ye ma ne nye bebre wo ya setene mu de bia anye bi kura to so de ne fruit de vegetables ni na fruit so ni ese yetimi di ne bra no enti se nipa na eba ho no wo hu se the environment na kura ye na wo hu se ade na wo ba beto no yade ena ede eba enti wo mane yama ne boni bo wa bedu edi nkomode ade sede atompenifuo animu se container no wo mefa mfiri ho wo mo mefa mfiri ho no so de a ene ye no wo madwuma no egu a ene sasanse fruit de ye noa enti se bola ena wo mo de ba beto ne oma ne de a pam wo mo customers eba ne santo a wo madwuma no ena egu enti homie kra ayedin wei eye wo moton fruit wo race course market wo Kumase na otese wo mne yama ne boni ba wa bedu edi sankomo yi abusua ma yenko wie nsam ne nyina wa amanone na amanone nsam no yekọ Korea afa ho eno nso kra yekọ na chese babia mampani li jaimio we mampani no na boboa no ne yewura Democratic Party ye wo Korea sesei na wono mo yese edurum na hye badwafia bra wo mpese wo mo de mra bi to na wo mo paase no sade ya na wo man mu ha de ye de etia donkuma ne donkase atwetwe no saa bre no wo mo frɛ ne fre basta no chese eye kokwasa bibia yetime de twentwen ne ma bi ase ya anasa ye twentwen ano eden na no na eno na wono mo ye ya sanka saa fast track system no wo betwentwen so a na nso ekoko wie no nya de antiase ye adwuma wo mo ko ho asetena kwotwetwen ne so wie anam no ewie no wo ma paase eno ena ama People's Power Party for nso asase kasa se eba ne se dia na ye majority carries the vote ho asem enti emfa ho se bia etia awoman ma no ene ho ade no se aba na bo ne tirimu poso obeyo nko ade obeyo nenso eno na mampani Li Jaimion wo mo edidie ewo Democratic Party wo mo dina ase ena enure ya wo ba bebie so ache se emra no mete se no abeboa timamufo
ene Korea fo asetena no wo mo gege tuma ebebo ama nneema asesa pa ama nneema nso atumi akoye na wono de ntia wo ba bedi ade na wono nso wo ye Esquire Adwoa Asare no masefo ni bia oni mu mra na wasa sua amanyosama ka ho no de ebebo atimamufo de nya de emra kwan so wo betoto na sekura nanso we nyina no rebuilding Korea party ena fe People's Power Party for wo mo nso egusu a wo mo bo wo hwene e wo akire nanso sade mu nsamtie no wo mo National Assembly ho ena wo mo kwa asetena ewie fast track system no wo mo kokoje tumu na sade mu nsama sha ase a ehwene bo sha ase wo akire no nso no de be pie akire bia sompa kase ena amano ne kase yetimi do mo asuko e de ehwo ne nyina ba yede beto awo Abusua yede kase bono aba na wieye ensema yede baaye no na de dimu akotene bi ene se Ghana Armed Forces for obo amane se 89 kilometers de wo matimi akle ya ne nyina no fa Enkran Kumase Expressway project ne ho nti na wotwe dumiensa ya edi yenimi wo mo hwe so fa etoso mienu no nso wo mo ede behyehe so Posi sadoma wa santema mo nya ni pensen pa echi aso wo mo kuta wo be se asopiti nuro no bi ya wo mo de agu fatara sabotom ede nam na ba bia wo mo de kro ene eho dwade a wo mo die ni sade eho mra ema wo mo kwa na sa ema kwa no FDA fo ne wo mo ema ho nkrata ne betumi a kire posi fo se wo mo wo nsem de besi bia no so mpaka se ye de beba afija kwa bredi si ena ede atudwa se ohini a wo heman ama wo mo nsase se wo mo mfa nyimpuntunyuma enti wo mo eba besi customs office afi health center ena immigration office ba ko ho no ma nyina beboa ama empuntu akoso e wo mansin mu empenense ye de ho na chiri kuro na so ho nto abontenso punum Dr. Richard Asiedu wono ena ye chiri ye chairman e wo mfimfini mantemu na no enkra kire se wone MC a wo awutu senya east ne na afa yura said bane no mo kokoto obatampa radio mu na sono ma wo ho secretary Chasedu ene ne domo shansa ntrofo se we de IGP ne domo mrem na papa no wo yenkoso ohene se wo mo ntimi amfa bi ameka ho a de ho dada ma wo mo nse no wo mo eton fruits e wo race course market en wo mo de adesede eto aban anim assembly ne kese pa se bola container bi a yede aba besi ba bi a wo mo ton nyema ne mfimfi pe pam wo mo customers no entimpenifo emesesa emfiri ho ana ye kwa amanone ehonso no Korea mamu ene ewurai Democratic Party ene emu party ahodo e wo rebuilding Korea ne People's Power Party wo mo kwa asetena no fast track system nanka wo mpese wo mo twetwe onase anenso dodo enchiremu wo mo akwaje atomu a ebinu bo onhwene wo akire Yedi asidano ma Nana Kojojesi Company Limited ko ba sempremo Leicester Company a womo de yas toothpaste ene ne brusha be dwama so na fei 21st Clinica womo eye sciatica expert SOMPA 106.5 FM Accra yene ya affiliate ya to apete Ghana hane amanone SOMPA 93.1 Adamfopa Radio Doma 100.7 Enkranza 90.7 SOMPA Techiman SOMPA 106.1 Sunyai SOMPA 98.9 ena Mfimfi Mantem Kingdom 106.1 so womo fabi ewo mankesi muko www.sompaonline.com ya chochron semni bia obetimi anya bi na wakinkan sabre ya yesori de safo kantanka wo the tip off no air to aso na fe wo wi Ghana today ya ba betena se ne de aka nyina no ato aso e de amomidin e de ADWOA ASARE APAM mene triple way man ejapia apam dada tontonte yanum sane afa adwen